Na fidi aye dia mame. Aye dia mame papa. Na oye be ma na wosisu na aware a. O so nyanto boase. Na fie wura mu no nso. O hwefie ho. Timpanyin so kwa aware busa. Kwaji. Aware me ko edie. Mamani ana ho. Na suampa sesenka minya oba papa wo domme pa. Na kadi na be kam se. Menkofo oba fofo. Me kam. Ah oba iba ya. Ene hwedi akowi. Mansa tanani sa mandi ahontie ko. Se be den na me sa betwa kwan se de me yonko nkai. Ti me sa betwa kwan pa kunyame ani. Na mpokura me koduru okura na ebesi sen. Afri ye beti ase asa aba ana wonte ase. Na me ni kwan sa beto so. Don't you know? Oh, cream. Madama. Me who watch it. I want time to for her. But we are which are food. And we are quite more. Say, and we are who you did. Oh, and no matter on here. Quaji. Are Quaji. My mammy said, I don't know what doing so soon. Panusa, are they? Oh hima. And no one. Oh hima de meninku. Oh hima kafra. Afra wa wontin ti na ka so wada. Oh hima kafra wada roma. Oh nyeke. Man ti so afra me. Oh ye me bia wa dwene ko ne de adu akire. Obi asama. Oh hima. Aya me yere free. Free sian. Ale. Ma dabi oh hima. Man sa tete no sa ma free. Ade bufuo asesa nioma. So aja ware o sedi yu okodu krum nyam. Hey. Afri ye kokra won to the boss na me ankasa kra no me mfa ne nkokra no afri ye wose da me one me kana najo na me kasa agro no wodi na me pie ahwade e wonti amwa ho aba me ba ya afri asesa ne nioma ko. Oh. Enim bre pote kra wo frifie na makase kafra enka me koja ne kwan po. Ti hwemu na ma me hu sese wasesa ne nioma ko. Ai wodi kan so aka cheme anajo. So man senti obekọ na kwasem se waye na hima bibie ni wa seven producer ebesi a wose edisa ho okrodua yi mu ekyanko ebia na woto ani a na wonhu no na afi na ye ba be ka kire se ebia asemsi na aba enti we esi anche no na wo se me ma me yonku yi jame na dedika de beto anim na ebi onso me ye ne se me ti so na nka me ne ntiamu eti so na nka yakonya me ani ho na nka masa akofama ade aba sanse ntiamu a onenim eye free abusuanim enam ntiamu aso kra ne ma me hu free ntinka ono mi nko jame na osade to anim se emwa si ebekọ sanse anhwia na akofa abufusho aba menso me trentra ohima me trentra ohima me trentra me trentra afri yenso anya de nanka bibi kura na me kura bra na beba mama ne wo ba ekure ma je wo feso ma fa wo se me ba na bibi titi wo a na pese wo kokura bra me hoye adanya da na abuoi se mansa ba titi wo a me ma ba bi atena ko pe me se medwodwo asem na no wa fa wo ne ma wo ko ese wo kwa ma ne be na wo kobo okuru na apam wo na ase wo kura na apam ha mansa wo jini dino enungwase ya modi na nka so anye ngwase ai nti we de o de ne kure nso o ma hwanso o ma we ekoi so kura ma tinani hwo ene se o da wo akwazo nti na me ka se me hia ma ade na ne titru me so na hima eni ntiamu ankasa ma me ntiamu ase me nya ma no bedi hu dwuma oh na ma se na wo hu ro ba me se na ono na koye bibia ntiamu me hia ma ade ntem pesa wo ko na wo ko hu abusia na wo ka bibia oi
and say here free you could. Pesa free be free ne ho kora be free kwaje ho. So what? And then it ya. Me wo ye bia me serew. We dey asa me na me soma wo. Nye wo nua na soma me. Sebe ndi jade wo ye bia na kɔ ne ntentem so. Sebe ya say e cha na edwo. Why? Sebe ya enwo. Edwo so enye de kora. Nti sebe ya kwa she na e maka ne ye ama me why? Na hima wada mate na wada ma megu ahoboa so a enche kora. Enche me se na ne kira. Ye enche ni film. Wada ma. Enche de na che se wo kɔdwena ho akɔbe na wo che. Ye enche ni film. Me na me hye wo me se na ne kira. De wo ye bia me sa da me sa ye. Ko na ko di ho djuma no. Na kura ko hwese wadu kuro mu wa. Bi kura ye kakura na otete ba bi. Obusuafo nso te e be fa ntia sa ba hwehwe no ye ho. Ye su enim ba bi ho. Why? Enti ye enche ni film. Na ne chine ye akoma me why? Machina hima. Asa, listen, Chromphobia di mawu. Say, body me no, major no, many comment, a jackoman shares we. Body ye, and I'm a quiet happen to ya, and come in trampo. Miss Yan, send them a quiet, or be a tobacco. When them crumb for crocodile. And some said there be my way said he was a pajabano. Because I tell one real man could tell some, and some child is a some dear Dufie. This is about a million day. Ah, crop for chrono. Megidis ongoton okudi. I think we'll train me in a free home. Now we'll try the back of side. And I will done as I will done I day. Emissi one pedriane. You, Mate. So the sense you oh, and so quite the Dufie. So if ya. My sense, Dufie. Mrs. Sonia, young crop from one cock. What if you want me and you? They say, scrap the man a day. Sorry, not for the so when the question soon. If I did so. Anybody, Mrs. Sonia, if you ask him if I did so. Who because you shut up at the Tinity now, Cassamono, come Benodian, so who ain't he? Manyan. What do you know for Yapo? In the body of Yapo. Yes, yeah. Someone we are saying. Someone we are saying. Oh, Bahano. What's the way you call him? Oh, now put today. Then I see them not be animal. What's one pair? And I wear your pair. And I got to him. So Bahana said, what come on a chocolate what you want here? We are. They say, Miss Mediano, a chocolate margin. They catch one watty. Oh, that's the Martin won't. Who quay a year was hamba. When your papa. Ready. And then they make a manako was soon. Now what you say? Ukasa obabe wareno. Wa what they make one him. So I want them to him. Or frame and so. The so made me, she say, a man. Say, over what or banner dear. A dowry agent. Cocoa non so major. A fool no ya did you so major. An assassin is so I can. Quiet no. He tell me you made your fan. Obana quarter and so and quiet fan. What's he say? Since one of me may be a bit sabry, mentation. It's in a day, a dowry is Simubium. We are now walk on a Tuano. Namcobra. A fool to shine what too nice Mubium. Cocoa is Simubium. And yes, sir, Minubian Fia. You bet the castle Fia. Was stream me. Stream a queer.
Mansa. Se ofre me e betra wonim sei. Na sebi producer. Okay kan se hunu sei. E de kire me a. Ya na wa no busa se emfaso be ne na wunya. Oh. Zami flow sei. Na me kan se hunu sei na mani agti makomom. Wani beji ekosi se wonimu nyansentia. Mansa wonimu nyansentia. Wa wonimu nyansani. Wa wonimu nyansani. Wa twile ni fie. Ene wo ye tibon koso. Na wo mansa so wa hweye se de be ba na down na so. Mansa ka wi anyimre ka be hu me bo na wate. Me apopo me bo ma so pe so chense me kwada sikache. Ah, na wo mansa for me be jaba bia wugza no. Se ye wo na wo wabre umoje ni wabre bo nyina e di asifie asado mo wabre bo nyina no asado kokofo abo bra na so obi no ba gie fru nsem se o de be pata e ka beti ase na ka wo ti ase John ka wo beti ase na ka wo ti ase ka wo pere na kokofo o baba se wo ti ase enti na kokofo ba ne ba wo boda ma de mabra wo so sada se wo kokodru na wo ye twi wo na de me ba wi ase she wo na de me ba wi ase na wo so na de me ba wi ase she wo dia me ha wa hwe kura na wo na anadwi wo sidanim so wa hwe ya wo na anadwi wo sidanim me ne wo ka ne say no me dia me yo ba na so wo ye bema a wo si bibi se ne wo ha mu dia wurade ne me hwa de me sori kura kwa kura ho wo de ko wurade ne me me sori ya me kwa kura ho wo boda ma me ma sa bani mfresi mfie no wo ga se ma me nguna ta ane wo so wani so briu se wo ni mu a wo ye ni anko ni mante man sa wo ye ni ya e kwa wan fa oba fra ka ho wo su ba ti oba ne ba ya wo wan de ode ne ba ya no wo wan se ya wo ja no wo wan se wo de na kwa atoa no ane o twa no kwa atoa no na mo ko pe pa ye no na mo ko do wo podam ko bu mu nua na mo nua ne ma wa tell ni sa na da bia to kwa he do me se me pesa ni ti ma pa fufura ma no wo ga se ene me so me ntoa no wa ba fufura na ko na wan wo je me ne be ba dia wonnimu nyansa na me nyansa ke wonnimu nyansa wa wonnimu nyansa no akwa sa wonnimu nyansa wate asama ha adabe from abete woni ma obeka sanse mu bi wo hu wate se me maja padia me mabra me moja ni na mabra bo nyina no sabra ba bia wadu no afa me sabra bo asia na ane se wo de wo dwa padia to chacha se woni ma me ka kire wo me tuti so no pampa so wa papa so me tuti so no wa papa so ni usisim Mama kapto mwanza. Ye, na menye me ba. Ye. Album. Ye. Na dente na wosu. Na ne kum. Watwa kwan. Na your friend say. Chiwa. Neba. Yeah. Mama na ka che me se wo ba e be fe ne chiwa. Eti na da wa adwunu. Se ebrebi na yafunsem ya yin wosu na me ka che nse. Oduma nkuma be che ba. Na your friends o che be ma e be fe no o chire. So o che o ba e be fe no chire wa. Na me na bi dia friend da chire. Eti saar me na ka nda me ko afi kura ai e ma dia ma ka yasem Ma ka yasem o da ne tiri wa da papa bi ya no ati ya no sawa same kana fo ma fo
Pen woman. Mama woman. I had to put on What the mood? yes, you got on one man. What the one man? About one so baby, that was 7. So we had a cocoa now. Hey, I'm swinging. That's a bad man. And I'm Hey, what do you mean that's what? Watch my son, now so. A Japadia with the Abreminti. Me refugee, a community. Dear me, and so I'm going to be a fatter what. And I shall see a sabring. The funny girl shall see what. And I think, yeah. When you must rest, many more yesterday. Yes, I'm trying to. Yo, I'm going to say you. With the TT. Said ye, Nana, you and himself, no, you will fool ya. A young man could to cruise the call in cheap. Could we say, me, I'm a young couple of war. Suit to one among me, I be a man. Now, me all of a catch them say, or call you know. Now, me hear it for a flu cry. Ow. Now, the attorney said, Nabusu and I say, this are calling Sunset to be a woman. I want to be an acquirement massa. A Busiana excellence says, a Qualanina, Umbijana Quine, Amanaba. I'm a country, seven come up to me. To a dear man, and the boy, Miss Han. Now, the question say, Legism, tell me, go to new ma. And he say, Menka be Shima, and Ra. Young Queen, Ohana, over to Oton's friend, say, Miri, enemy banner. Abba, Nimsagro, Dufie, Omana Dufie. Sabi Penisi in the Meja. Now I was say, me don't move I was say, Okoya, Waba, no Bansua, was I dear Japadia, and I saw bring. a year in the castle. A few years now. What the Jama Bufui, no, about my year by Yana Shesha before a man, for the quarter. And no, they were down. Oh, and then I said, me come and make crowd. Yamity, I yamete. I yamete the Quran to be fair. Who are could be son and Watson. It was an Indian who said in an animal pen on you. Then I would the name could see no aqua for you, and they say, oh, quiet and so. Oh, what they mean, I'm not bringing it. I'm in your country. Oh, you have all Cocran, what's why? Yeah, let me know that. Hey, there's a better number. Another time. Yeah, we are sorry. What's the Abraham? What it? What's the Abraham? If you had their head, oh, baby, be above in the traffic. We hear you in a man, Pope, money, and you know. Only your bonnet, pepper, money is what it. And they say, what balance on a bat and I say. Swat it. A bat and I say. You said, I don't buy the fear of a the catcher will say, near when in a transit. So you say, a crowd woof overcoat, a crowd woof overcoat, not just I was in, I will know. Oh, say, I went with the free mobile into a bar at last. I don't know, Pashamin could be in a head. Name is a cook. I know I can't woman in tears. Send them. There's no one country. Master, as you are. May soon Diana said him. Ade. Ah, the me who need your maiden. Meaning, ni said sanity. Next Sadia. Mansa, and you will now catch them say. What to Ukre? Niyam. Ah, I want to be no. They are then a wobber, a baba will be dingy. Say, when it so Korea you so funny you, me knew. If you didn't be back, nor in a back. Now, no one Casanca dear. A word, dear war. Ah, I wanted the Jones of Baco. Yet, no, Masaya Kushishum. Almost won't Timmy would die. Timmy Diamond, our papa, who shame me say, and Yanaba. Debbie. Almost Yanaba, it's meaning, if you didn't be back. Maybe our cotton is so deep. I feel I may, mamma cry about me.
me ka me ho ase baby yakora me body me wo ho ban nti awo de me ma ne ho bi da se ne ka mawu o ani me nyanke we die chese enfifire bi atem me chese me hu ye na kafra ja enfifire atem enfifire nkete kafra aha me papa ekra me amede mo kra de ha me nwene ho kra de wa hu se enya ne baria ne na se no ma me kra be fi aha ne o dada matia ne hwe me Papa. Nare. Wo kunkun a wo be yare. Bra papa bra. Ai kuntan a wo fi abontin be. Akọ to tware ara. Ade wo kasa anye de kra. O si mu ma ekuntan. Na wo baro ni so wa kuntan. Wo ye be ma wo ba den. Wo ne hwe kra de hu so wo bi. Afanie. Papa de wo bibi. Wo bibi. Sa wo ye mu ye mienu. Nti. Wo bibi. Unkomo nye de. Ntini ana menta me be. Sama ba bi ni. Pam bi so asem. Na wo papa kra wo ware mienu sa aye de. Aba, ene da ho. Asem ne da ho aye pre no. Sama ma adwen ho sa. O se me ka se unkomo nye ntini ana menta me be. We de ede ne be si utru. Papa. Wo ha sa me hwe de ko so. Me ma me enu aduane ma wo. Me ma me fie so no aduane ma. Me ma me ne wona. Nim se me ma me fie so ne wona. Se ono wo konta. Eye de na hu se o mo ne menna. Papa, e boda aya mente. Aya mente o. Mente. Ese ye da ho a wo ni tete ho. Ana me pe bia ye me be jira. Wo nyini boni pa. Ana ma mente o. Enti se enu ntina se no mayi wudan e de ama wo no. Am beda. Wo beda. Na wa so wa dem. Papa ana de na ye nde ana no di. Papa ni zana akoma me fie o so. Fa nse mu so. Me de. Na me hwese. Se. Akoma kwa na eku. Me so me ne mu hwe ya na ma no aduane ama wedi. So wan kire me, wan tete. Enti me de me hwe wa brabo pa papa brabo enye. Enkoyi. Ma kan tamadi nsese aware pe to so paadi. Ani ware o. Ya be pe me ko pedi fuo bi. Wa anya me wa de kwa na me mama papa kwaye no wa de. Na me ni bobi ekeka ono wo ye no ho sa. No bobi o ka sa me dona. Na me be ma no be yo ho ade no. Me mu makwaye ho ade ama be ma. Sa wa me ya na wakoye. Ama be ma. Na nka na onye. Ma to me pagu. Papa, na se we bonkum dwan ni fa na ne fa dwan bo. Si wa. Uni. Asem na obusa me no. E fanyansa wom. E fanyansa nim. Ba me na me mbeza wo. E mo hene. Asma me ga fa na ya. E mo hene. Ba bi nyansa no e woni. Akwada watrase wo hu se. Adenti kura de wo se mesi e ware mienu. Sanse kura yimu. Aware mienu miensa. Enye bone de. Nanso dodo na janum dodo na nam kruma nyina na dodo na yire baako yesa ana bi aboda mesio bu nso wo behia no wo kasa won komonye o kasa bu no ba baako na e ha no esoro ne fom nyina abo no so de abo ye papa wo bani na wade nde ni na me so ko pe wenya wa hwe ankomo na maka sanse bro wa hwe na me bu akofu na se wenye bu ase uhuru me aye dinko eti de tie ni se eno no wahunu na ubusa me wo se me bo a de tie ni na nkanya me pese me ma ware mienu da e ko sisi ebusu na da ho no obi an ware mienu da nanso eye wo maame mansa atwoma ana ma wo nyina ba die wo maame amanani ana ho me hwa de ni dia kanya wo maame mfom so bebre ni yonko ye frensei
bɛyifoɔ no agye wakɔ deɛ ɛna maame amena ni ana hɔ ɛna agye wakɔ deɛ ni diom wɔn bɛyɛ deɛ adokoro no sɛ deɛ ayi sonko nsuo adokoro yi ɛna wɔtietie agye wakɔ deɛ asɛm ɛna wo maame asɔre atia me te sɛ deɛ ɔwo kae sɛ ɛtɔ da bi koraa metumi bie ma no ka ɛforo me metumi bie ma no ka sɛ adɛn nti na wɔne me nna ɛnti wo kae na anyɛ me nwanwa deɛ menim sɛ mehyɛ gya ho a me ne ɔdua nyinaa no ɛfa wonim enti ɛyɛ wo maame ɛna ateteɛ ɛne ɛkayaka de ɔde me nam mu no ɔma me nhunu sɛ meyɛ bɛrima warefoɔ enti menya adwene sɛ daabi ɛwɔ sɛ meware baako na menya m'anigyeɛ ɛne sɛ mede kɔfa a yɛka nsɛ wo maame ɔtɔ so mmienu ɔseɛw nso so baa yɛ nso a ɔno nso na nneɛma ɛkɔ yiaa kɔpem sɛ ɔno nso na ano yɛ agyapadeɛ na yɛ na ɔmo fi sɛ wɔpɛ agyapadeɛ sɛ menkyɛ agyapadeɛ mu mfuo ne adeade na mema ne fa mema ne bi ɔpɛndi no aduane kyerɛwa so na ɛno aduane sɛ wobɛyɛ dɛ papa wobɛbrɛ o bebrɛ nyɛ sɛ bɛbrɛ